Carrington ɛde brɛw. Just stay here, mese me ma exclusive video. Aberanteɛ no agu so yɛ a ɔyɛ training dendendendendenden, enti deɛ wateɛ no meba ne maba bɛkyerɛm. Paris Saint Germain wɔn ne players no a wɔn gya wɔn fie no ayɛ meeting. Details of that particular meeting mede ɛbrɛw. Na abusua, nnɛ yɛbɛyɛ contest bi ɛwɔ ha. Yɛkɔtetɛ Manchester United wɔn training facility ɛbrɛ players ne ba no ɛne video cast wɔn de baayɛ. Yɛfiri hɔ ne yɛkɔɔ Arsenal. Yɛbusa sɛ Manchester United ne Arsenal, ɔmo mu hwan ɛna ɔmo players no ɛyi so plus cars paa? Ɛne ho nsɛm ɛde ɛbrɛ wo a ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa. San so ɛne nɛm aka kyerɛ sɛ pii ɛne aboa no ɛde brɛ dwumadie so. Hearts of Oak abusua de w'ani kyerɛ mu hɔ a, ɛy wokɔ Pobiman a, equipment ne nneɛma a tɔgu afidama tɔgu hɔ no, ɛnam sɛ Hearts of Oak training no ɛ ɛte sɛ Barca ɛyɛ training, ɛte sɛ Man U ɛyɛ training, ɛte sɛ bia Barcelona ne Real Madrid nom ɛyɛ training. Facility bia bi wɔ bia no, wɔnom nso ɛde bi aba. Mede ho nsɛm ɛde ɛbrɛ wo. Wode w'ani kyerɛ ma Manchester United are in for a player of Bayern Munich. Player bɛn no ɛdeɛ nsɛm na ɛdi akyire? Wɔn nyinaa ɛyɛ nsɛm a maboa no ɛde ɛbrɛ wɔ. Nti wokɔ Facebook room a, Nanayaw ayɛ krado, ɔde me tu faa na mawura mu wɔ nkɔfoɔ nkuro so na makɔ akɔyi amano ne nsɛm no nyinaa ade ama wo. Emmanuel Owusu Little ɛyɛ the chief executive producer of this particular show. Kan sɛ DJ China ɛba amano ne nsɛm a okuram Ebenezer Akowua ɛnso ɛka ho, ɛna afei aberanteɛ de den ɛde Samuel Ɔfɛ Ado Junior, wɔn nso ɛkura mu pii. Na mmom abusuapanyin sɛ nnɛ ɔbɛkyɛw sika, nti ɛ cash out. Mepatwɛ, fa phone no on MTN, dial *439#, *439#, na afei wasɛnde. Womia so te sɛ deɛ ɔfrɛ no a, ɛbɛkɔ na bie. Wobɛwɔ sɛ Media General platforms no nyinaa aba. Media General platforms no ba a, ɔbɔ mmɔden sɛ wobɛselect number 6. Wo select number 6 no a, ɛhɔ ana wobɛnya Akoma FM. Wo select Akoma FM a, ɛbɛtew 5 Ghana cedis. Ɛtew 5 cedis pɛ, wodam wobɛtumi awin bɛyɛ 500 Ghana cedis, wobɛtumi awin 200 Ghana cedis, wobɛtumi awin 300 Ghana cedis, wobɛtumi awin 10,000 Ghana cedis a ne nyina no ɛfiri hɔ ba a yɛde wo nsɛm ɛde ɛma wɔ. Ɛnya asɛm ketewa koraa, ɛyɛ cash out. Afei ma menkae wo sɛ the best media school a ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ Star College of Communications. The best media school yɛ a ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ Star College of Communications. Ɛnti wode w'ani kyerɛ mu na wakɔ akɔpia mu wɔ Star College of Communications na nneɛma kɔ yie nso ade ama wo. Wowura mu ɛwɔ Star College of Communications a, programs a ɔyɛ ebi yɛ diploma in journalism and media studies, ɔyɛ diploma in communication studies, ɛna afei diploma in information technology. Maame nka sɛ Star College of Communications ɛno ɔyɛ accredited by Commission for Technical, Vocation and Education Training, CTVET foɔ, wɔn agye ɔmo atom. San so ɛna Media School of the Year for the year 2023. Nti ɔsɛ bra ɔbɛkyerɛw other courses bi ɛte sɛ program hosting, Akan and English newscasting, TV and radio presentation, sports journalism, ɛba video analysis a mesi sɛsɛi ɛno ɛne deɛ obi a ɛyɛ bie. Ɔsɛ bra na afei ɔmfa mfa video analysis training no mu, radio DJing oba ɔbɛkyerɛw, media theology specifically designed for pastors, ɛna afei deɛ aka nyinaa no wode w'ani akyerɛ mu ɛwɔ Star College of Communications. Yɛmfa nto twa sɛ wawie JHS, wawie SHS a, wotumi ɛkɔ bi. San so ɛne obi a wɔn wɔ deɛ no wɔdi 25 years, wonni qualification bi a w'ani gye ho sɛ wobɛyɛ radio ne TV adwuma, bra as matured applicant na wura mu. Once you are 25 years and above, wobɛtumi aba. Na mepakyɛ, obi a wobɛwie Star College of Communications bia no, wowie a wonya opportunity ɛyɛ national service ama Ghana ban atua wo ka. Afei ma memfa nto dwa sɛ Student Loan Trust Fund no, ɛno nso sɛ ɛyɛ available ɛde ma students of Star College of Communications. Afei certificate a wɔde ma wo no ɛyɛ certificate a university sɛ wowiase nyinaa agye tom, ɛnti wobɛtumi de akɔ sukuu foforɔ ɛwɔ baabi ɔwɔ hostel facilities. San so na attachment ɛne adwuma deɛ, mpanyimfoɔ no boa ahwehwɛ bi ma wo. Star College of Communications ɛwɔ Kumase Tano so. Woduru Kumase Tano so a, ɛhɔ na sukuu yi wɔ. From wɔ 0548 707010, 0548 707010, ɛna 0504 102019, 0504 102019, 0548 70 70 10. No afrɛ Star College of Communications ɛne panyin kwankyɛfoɔ no di nkɔmmɔ. Forms ne bi wɔ ha, 100 Ghana cedis bɛgye wo deɛ, nneɛma wo discount. Ma mentu mirika ɛmfa m'ani ɛnkyɛ mu ɛnso ɛwɔ Josent Fashion House. Wode w'ani kyerɛ mu Ɛkɔpie mu Josent Fashion House a yɛkɔ, na afei yɛakɔ akɔtɔ original genuine spare parts ɛnso ɛde afiri hɔ. Ɛyɛ Josent Fashion House ɛna mekamfo ɛde ama wɔ nwura mu ɛwɔ Josent Kumasi City Mall. Woduru hɔ a, Josent ɛwɔ hɔ. Wode w'ani kyɛm no akɔpiam ɛwɔ asɔeɛ a ne din nso de kagye ti a ɔne Hello FM ɛdi nhwɛne mu. Saa nso ɛna yɛkɔ ne yɛkɔ akɔpia mu ɛnso ɛwɔ asɔeɛ ne din de Adum ɛnka ne Topman Building soro hɔ nyinaa, wobɛnya dwuma kɔ a ne din de Josent Fashion House. Wokɔ Kumasi City mu a, wobɛhu Dash Fashions, wobɛhu Josent. Ɛyɛ adwuma baako ram ɛwɔ hɔ. Na deɛ tie nie, wode w'ani kyerɛ mu ɔsaasoɛ hɔ a, nneɛma papa, ntade papa, mpaboa papa, mpanyin ne nkwadaa deɛ nyinaa nso ɛwɔ hɔ. Enti mede to dwa sɛ nɛn wokɔ akɔwura mu ɛwɔ Josent ahwɛeɛ, ebi a ɔbaa wopɛ office wear, wopɛ dinner wear, wopɛ wedding dresses, ebi a ɔbaa wɔn nso wopɛ sɛ wowura mu na wotɔ nneɛma bi a wode bɛhyɛ casual wear, ɛmaa mo crazy jeans yi, sɛ wopɛ jeans deɛ ɛyɛ ne trousers anaasɛ jeans skirt, wopɛ jeans ataadeɛ bɔm a, foɔ kyerɛ mu ɛwɔ asoɛ ne din ne Josent Fashion House na nneɛma nkɔ yie. Ɛnso ɛmfama ho, frɛ Josent ɛwɔ 0244 252240, 0244 252240. Wode wɔne bɛkyerɛ mu na nneɛma akɔ yie ade ama wo. Mewura mu ɛwɔ asoɛ ne din ɛde Born to Be Ɛwona Motors, original genuine spare parts ahemfie. Yɛfrɛ hɔ Born to Be Ɛwona Motors. Director Born ɛsɛ me mfa nto anim sɛ ɔba bɛwuram ɛwɔ hɔ. Woba wopɛ original genuine spare parts, sɛ ɔka ne yɛ Toyota, sɛ yɛ Hyundai, sɛ ɔka ne yɛ Honda, ɔse bra, ɔbɛma original genuine spare parts nso atɔ ɛde afiri n'asoɛ wɔ. San so ɛna abɔ mmɔden na bɛwuram ɛwɔ hɔ na ebi a wopɛ hub atɔ, sɛ complete hub anaa sakora hub, wopɛ engine seat, stabilizer bar, suspension bars, wopɛ bushings, ɛyɛ Born to Be Ɛwona Motors. Wopɛ water tank, air condition, condenser, wopɛ nneɛma ɛfrɛ sɛ plugs, wopɛ coil, wopɛ original brake bands, ɛyɛ Born to Be Ɛwona Motors. Yɛnkɔnkɔ wura mu hɔ na afei yɛnkɔtɔ axle no bi, wopɛ rings ɛna atɔ fɔ ne kyɛm wɔ Born to Be Ɛwona Motors, original genuine parts ahemfie. 0244 2 0244. Wode w'ani kyɛ mu ɛnso ɛwɔ director Bɔn no a, wobɛfrɛ no ɛwɔ 0244 25 22 40 na nneɛma kɔ yie nso ɛde ama wo. Yɛnto mirika, mede m'ani kyɛ mu na makɔ akɔpia mu no. Afei amanɔne nsɛm no nyinaa mayi ɛde ama wo. Kae sɛ ɛyɛ cash out, woyi sika cash out, *439#, dial *439# at exactly 5:40. Abusuapanyin bɛyɛ ananso a wina na afei wama wo sika. Sika no ba bɛgu phone so a ɔmpɛ wadi anaapɛ. Brian Facebook page ne so, Nanaya ayɛ krado, me nso ayɛ krado. Flight 879 is about to be airborne. Yɛtu fa, ɛyɛ nkurɔfoɔ nkorɔ so ɛne ɛkɔ. Enti baabi a wɔ bia no, sit back, relax and enjoy. This is Akoma Sports between now and 6 p.m. Ɛna dwumadie no yɛbɛsɔɔ so. Nti ɛfiri saa berɛ yi a wodeɛ join yɛn. Wokɔ Facebook page no so a, ma wo sɛ Kwame Adomako aba bɛgyina so, Virgin Che Mensa wɔno nso ɛhwɛ bi fi Akorokare, Asan KNS agyina so. Afei Kin Skinny wɔse ɔpɛ update afi Newcastle United. Mepatwɔ gyina so, mede ɛma George Ofori Remio, wɔn nso wogyina so. Sana Alfred Destiny wɔn ba bɛgyina so bi. Hayford Hayson Saint wɔn nso gyina so. Star Boy Steve Asaba Queen, my brother from another mother, wɔn nso gyina so. Onua, mekyia wo. Nanso ɛna Seidu Paul wogyina so bi. Wɔn mu nyinaa no ɛyɛ nipa a wɔn ani adi dwuma no. Enti for now mewuram ɛwɔ amanane, ɛyɛ amanane nsɛm ɛna mede ɛbrɛ wo a ɛnya asɛm ketewa kwa. Nana yɛnhyɛ aseɛ sei ɛnɛ on the transfer center on Akoma 87.9 FM. Mehyɛ aseɛ ɛde afiri club a ne din de Paris Saint Germain. Nana mame aberankyɛ ne din ɛde Neymar dos Santos Junior, na afei yɛn rɔbo kakra ɛmfama n'atiefoɔ. Neymar dos Santos Junior, abusua, nkɔmɔ akɔ so. Neymar ɛnura ɔne Paris Saint Germain ɛtena ase. PSG foɔ ka kyɛ Neymar sɛ ɔnyɛ part of ɔmo project this season. Eti Neymar no ɛnso pɛ baabi fa. Nti ɛno ɛyɛ agreement a two teams no ɛnya afan ne wɔn mmienu adi nkɔmɔ ama Neymar dos Santos Junior. Mpanyinfoɔ ka kyɛ no sɛ 100% sɛ Neymar ɛnyɛ part of their project. Neymar nso sɛ adeɛ no onya FC Barcelona ɛna ɔbɛkɔ akɔpɔ. Ntia bia nka mpanyinfoɔ de ne kɔ Barca anaasɛ team bi a wotɔ no bia no, ɛsɛ ɔma no kɔbɔ one year loan ɛnso ɛwɔ Barca. Due to sɛ firi hɔ ɛba sɛ Barca ɛpɛ no, sɛ Barca ɛmpɛ no, Xavi Hernandez Cruz akasa mede ɛbrɛw. Yɛnkɔ yɛnim. Nanayaw ma me saa pictures wei ɛfiri PSG ɛna ɛba na menyina hɔ nyɛ adwuma kakra, ɛsiane sɛ PSG Nsɛm pii ɛna firi ɔmo so a yɛ ɛba. Abusuapanyin no, wɔtiɛfoɔ, montie ne yie paa. Aberanteɛ ne din ɛde Neymar, san so ɛna Marco Verratti, ɔpanyin din de Hugo Ekitike, Juan Bernat, ɛna aberanteɛ fɛ sɛ Sanchez. Wɔn mu ɛyɛ players a PSG foɔ aka kyerɛ ɔmo sɛ mpanyinfoɔ, yɛde aseda ɛma mo, monyɛ part of our dream biam, monyɛ part of our team biam. Nti players wɔ etie di ne yie: Neymar dos Santos Junior, Marco Verratti, Hugo Ekitike, Juan Bernat, ɛna aberanteɛ didi Sanchez. Mpanyinfoɔ nya ne ɔmo ahyia adi saa nkɔmɔ no aka kyerɛ ɔmo. Maame nfa nto dwa sɛ saa meeting no, sporting adviser yɛ ne didi Lucas Ocampos no wɔ hɔ bi, san so ɛna Luis Enrique wɔn nso no wɔ hɔ bi, wɔn na yɛ head coach ɛde ma club a ne didi PSG. Ntɔmo mmienu ɛna kɔhyia players yi yɛ a wɔde ato wɔn anim so wɔn nka saa group no ɛho nso biem. Na mepaakyɛw, meeting na ɛkɔɔ so no, yes, na ne a meda ase paa ma saa picture no ɛna so. Deɛ kyerɛ ne sɛ Marco Verratti, Neymar, Hugo Ekitike, aberante de ne wɔn pɛ no a ɛna Renato Sanchez, ɛna abusua Renato Sanchez ɛbusa ɔmo sɛ a na mo pa ha ɛnsɛm a mo ne me ka me nkyɛn seɛ. Meyɛ awɛ sɛ AS Roma ɛnso ɛde bid aba. AS Roma bid ɔmo de bae no, wɔn nso ɔmo fa Renato Sanchez on a season loan with an option to buy. Mo sɛ mo mpene, ɔmo nya no obligation to buy. It must be obligatory sɛ ɔbɔ one year na Roma foɔ bɛtɔ no. Roma so ɔmo ntumi nya no saa kyerɛ sɛ mo nso mo sɛ ka kyɛm sɛ ɛyɛ sɛ mefiri team no mu kɔ. Obi aba mo sɛ mo mpɛ terms and conditions no, mo nso ɔmo ma me mmɔ na sɛ deɛ na mopɛ sɛ moyɛ. Wei ɛyɛ deɛ firi hɔ ba mede wo nsɛm ɛde ɛto dwa. PSG asoɛyɛ mekɔ mɛsan paa ɛsiane sɛ PSG directorfoɔ mmienu akasa, Barcelona directorfoɔ mmienu nso di nkɔmmɔ. Meba nom de ne nyinaa abrɛw. For now, Manchester United wɔn mo egu so a wɔn ɛpɛ player ɛna replace Harry Maguire Jacobs, ɛsiane sɛ Harry Maguire no mɛtumi ɛde ato anim sɛ Manchester United wɔn ɛne West Ham United afine agreement. £30 million ɛyɛ sika West Ham ɛtua ɛde afa Harry Maguire Jacobs. Ɛno ɛna Manchester United ɔmo line up three centre backs yɛ mpɔ sɛ ɔmo de ɔmo ba. Baako ɛyɛ aberanteɛ de ne Benjamin Pavard. Na abusua mi de to dwa sɛ owuram nso ɛwɔ Bayern Munich a Benjamin Pavard ɛhɔ na osi n'akan. Aberanteɛ wei ɔnyɛ happy. Coach no nso a ne din de Thomas Tuchel no, ɔnhyɛ da ɛnya da aberanteɛ no. Nti deɛ teɛ ɛne sɛ wotumi ɛde sika bɛɛ £25 to £26 million ewura mu ɛnso ɛwɔ the Bavarian Giants of Germany yɛ ɛno ɛyɛ Bayern Munich a wobɛnya Benjamin Pavard. Na Benjamin Pavard no, abusua no sɛ akora no wɔn de ne bɔ as right back, ɔyɛ centre back. Ɔsɛ n'ani nye saa position no. Coach n'aka kyerɛ sɛ hɔ a na wɔbɛnya bɔ. Ɛno ɛne adeɛ a nti aberanteɛ no pɛ so ɔkɔ. Nti Eric Ten Hag deɛ mekyerɛ no sɛ Manchester United mpanyinfoɔ ɛyɛ meeting, na meeting no ɛyɛ three players ɛna ɔmo din wɔ hɔ. Jean Claire Todibo ne din ɛwɔ mu, aberanteɛ de ne Benjamin Pavard ne din wɔ mu, Edmond Tapsoba ne din ɛwɔ mu. But for now, mate sɛ Benjamin Pavard ɛkame yɛ sɛ Eric Ten Hag ɛfili ne more, ɛsiane sɛ boy no wɔ experience. Ɛbɔ World Cup a ogyinam ɛde ma Le Blues, ɛbɔ Champions League a wɔne Bayern abobɔ bia, nti ofili sɛ boy wɔ brutal. Yàmɛ ne ho nsɛm ɛde ɛto dwa. Mewura mu ɛwɔ Sofian Amrabat. Onim sɛ Sofian Amrabat ɔyɛ Manchester United next priority signing. Yɛn nso ɔmo de ne ba, na mmom Man U foɔ ne twɛn so ɔmo bɛtɔn Harry Maguire, ɔmo bɛtɔn aberanteɛ de din ɛnso ade Scott McTominay, ɔmo bɛtɔn Fred, na afei Donny van der Beek mo ɛkɔ. Four players wei kɔ a wɔn ɛba abɛfa Sofian Amrabat. Deɛ mekyɛ ne sɛ Juventus foɔ aba awura mu so wɔn nso nya Sofian Amrabat a abusua mo pɛ. Onim sɛ Juve yi wɔn de kan kɔ Sergei Milinkovic Savic o, ɛna Sergei Milinkovic Savic ɛde n'ani akyɛ mɔ Saudi Arabia. Afei ɔmo kɔɛ Frank Yannick Kese ho yɛ Frank Yannick Kese, ɔmo ne no fine personal agreement. Aberanteɛ no sɛ kɔ wura mu ɛnso wɔ Saudi Arabia. Enti Juventus foɔ anim paa so wɔn de sika bɛyɛ €30 million ɛkɔ a wɔn bɛnya aberanteɛ de ne Sofian Amrabat. Deɛ meteɛ ɛne sɛ club ndi de Fiorentina between €25 and €30 million ɔde ba wobɛnya point no. Manchester United foɔ adi nkɔmɔ ato hɔ, na mmom Juve ɛpɛ sɛ ɔmopɔ wura mu na ɔmo yɛ so ɔmbɛtumi anya saa deal no a wei ɛdi firi ɔba. Mede wo nsɛm ɛde ato dwa. Mepatwɔ me ma latest on Harry Kane, Harry Kane Edwards ne latest ne nie. Join us on Facebook, Akoma 87.9 FM on Facebook. Oh, join yɛn on Facebook, Akoma 87.9 FM on Facebook sɛsie na mema latest. Nana yɛ ameda se sɛ wode Harry Kane atoɔ na wode Bayern Munich wɔn logo no ato ne nkyɛn. Mepatwɔ details no ɛna ɛba no tiɛ ne yie paa. Club ne din de Bayern Munich. Deɛ meteɛ no sɛ afɛ deɛ Ɛkame sɛ Tottenham Hotspurs ɔmo ayɛ madwen sɛ Harry Kane no wɔnom ɛbɛgye sika no. Wonim sɛ Harry Kane yɛse 3 days ni owura ɛfɛn Daniel Levy watry bia so ɔne Harry Kane, afei Harry Kane papa ɛne nua panyin ɔyɛ ne agent ɛbɛdi nkɔmɔ na waka kyɛm sɛ, hwɛ, yɛn Harry Kane currently ɔgye about £250,000. Yɛpɛ sɛ yɛde no kɔ between £300 and £400,000 a week. Ɔntena ɔyɛ extending his stay na afei ɔmmɔ no bɔɔl no nyinaa wɔ ha ɛnso ɛmfama yɛn. Yɛse no nyinaa Harry Kane abɔto agu. Waka kyerɛ mo sɛ firi saa bere a ɛkɔsi sɛ Tottenham Hotspurs abɛtrate season no so, ɔma ama no ankɔ a, ɔno ɔbɛbɔ no one year no na wakɔ free. Na mmom ɔde aka kyɛ Bayernfoɔ sɛ Bayernfoɔ nso amɛfa no ne ɛstart season sɛ kim, ɔno Harry Kane ɔmove. Nti wei ɛyɛ ade a waka kyɛ mpanyinfoɔ no. Ɛno ɛna deɛ mete awia yi ɛne sɛ Bayern Munich abusua tiɛ, wɔn de €110 million, wɔde bɔ pounds a ɛyɛ £94.5 million ɛkɔ na wɔn ahwɛ sɛ wei ɛyɛ the last bid a Bayern ɛde bɛba. Ɛyɛ €110 million, wɔde kɔ pounds a ɛyɛ £94.5 million. Still yɛsɛ wɔn kɔ a, Daniel Levy abɛka kyerɛ wɔn so ɔpɛ £100 million, na adeɛ no ɔkɔgyina £100 million no wie a, ɔsan sɛ £100 million no, ɔexpect sɛ bɛyɛ 70% of it, which is about £70 million, ɔmbɛtua ama no season yi a na ɔno nso ɛde ayɛ ne business a wɔyɛ ɛde firi hɔ paa. Mede wo nsɛm ɛde ɛma wɔ details ɛfiri Bayern, afei details yɛ ɛfiri Harry Kane ɛnso ne Tottenham Hotspurs. Mawie, mekɔ m'anim. Ɛno ɛna meka kyerɛ wɔ sɛ Chelsea a ɔde jersey numbers ɛde ama squad members, na Chelsea ɛde jersey numbers ne bae no, aberankyɛ de Callum Hudson Odoi, ɔno ɔmo ama ne jersey number ne nyinaa no sɛ Callum Hudson Odoi no ɛyɛ likely sɛ boy no ɛde n'ani bɛkyerɛ mu ɛnso ɛwɔ Fulham. Deɛ kyerɛ ne sɛ Chelsea wɔn mo ɛpɛ €10 million. Club ne din nso ɛde Fulham ayɛ wɔn agye so wɔn ntua more than €6 million. Ɛno ɛna no wɔn nwie but mate sɛ in the next 24 to 48 hours, aberante de ne Callum Hudson Odoi, ɔno nso ɛne club a ne din ɛde Fulham ɛbɛwie na ɔmo announce no sɛ boy no ɛyɛ ɔmo player. Maame nwura mu ɛwɔ US international yɛ ne din ɛde Matt Turner na menya adwuma kakra ɛmfa mfiri Matt Turner na so ɛyɛ ɛnso ɛmfa ma wo. Aberante no ɔyɛ goalkeeper ɛde ma Arsenal. Wɔn bɔ bɔkɔ no maka kyɛw dada sɛ Nottingham Forest wɔn ɛne aberanteɛ ne din ɛde Matt Turner ɛnso awie. Nti as we speak, aberanteɛ ne din de Matt Turner no ɛyɛ £10 million in all, na mmom ɔmo tua £7 million, £3 million no ɛyɛ add-ons. Wei nso ɛna pave way ama Arsenal akɔ akɔfa aberanteɛ de de David Raya. Mede details ɛfiri David Raya, wɔno nso de deal no ɛde ɛbrɛw. Join us on Facebook, Akoma 87.9 FM on Facebook. Wodeɛ join yɛn, Akoma 87.9 FM on Facebook, ne yɛnyɛ adwuma no ɛnso ɛmfama wo. Kylian Mbappe Lottin abusua, this week mema update. Kylian Mbappe Lottin, ɛfiri sɛ Paris Saint Germain wɔn ɛkɔ Asian Tour no bae no, deɛ asia no sɛ Kylian Mbappe, PSG foɔ akɔma no new contract proposal. Yɛ new contract proposal abusua mo no ma no na ɔmo sɛ aberanteɛ ne nsan ɔsan a 2024 ɔmo ɛntena ase na ɔmo mfa release clause nhyɛm sɛ Real Madrid ɛba na ɔmo de saa sika sei pa a, ɔmo bɛgya ama no akɔ. Yɛsi Kylian Mbappe mfie ɔmo ɔso ɔne obia ne nkɔmmɔdie. Ɔno Kylian Mbappe Lottin, ɔmo yɛ amana kɔ so ɔyɛ enemy of the club. Ntu deɛ wɔbia nta ne baabi aka ne one year contract, ɔbɛba wie na wakɔ. PSG fɔ sɛ hene a sɛ ɔbɛba wie akɔ free, yɛbɛtɔn. Mate sɛ Real Madrid fɔ wɔn ati akyire, ɛna Kylian Mbappe ne maame a ɔsan so ɛne agent Fayza Lamari aka kyerɛm sɛ munya abotrɛ ma mo ho ɛmpere mo makwadaa no deɛ monim sɛ Real Madrid ɛyɛ den ɔbɛbɔ, na mmom nkurɔfoɔ yi yɛnim deɛ ɔmo yɛ. Yɛgyegye yɛ loyalty bonus ɛne adeade yɛwie a, yɛbɛba ne yɛne mu adi nkɔmmɔ ne akyɛ mo deɛ monya a wɔyɛ afiri hɔ ɛba. Mede wo nsɛm ɛde ato twa. Madi kan awuram ɛwɔ Paris Saint Germain aka kyɛw sɛ wokɔ PSG a, wɔn si players mako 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 enum wɔn mpɛ wɔn baabi mfa. Baako yɛ aberanteɛ de ne Hugo Ekitike. Nanafa Hugo Ekitike ɛto page no so ma me. Atiefoɔ, mommra Koma 87.9 FM. Deɛ mete ɛne sɛ aberanteɛ no din ɛde Hugo Ekitike no, wode wɔne kyerɛ mu ɛwɔ Everton ɛwɔ English Premier League no mu a, wɔn ani abere so wɔn bɛfa Hugo Ekitike ɛde naba. Akwadaa yi, maka kyɛw sɛ wopɛ PSG, wɔn ɛkɔ Asian Tour, wɔn ɛhyɛ aseɛ pre-season yi, player wɔfa form wɔn anim hɔ a ɛnka yɛ Hugo Ekitike, nanso boy no Ɔnyɛ part of the plans of coach a ne din nso ɛde Luis Enrique. Eti Luis Enrique ayɛ n'adwene sɛ aberanteɛ no, it doesn't matter form ɔfa yɛ ɛso ɔkɔ. Ɛno ɛna Everton fo edi mu tintiman a wɔn hwɛ so bɛtuma ayɛ deɛ wɔn bɛyɛ bia na wɔn afa Hugo Ekitike nso ɛde n'afiri hɔ. Hyia yɛn on Facebook, Akoma 87.9 FM on Facebook, Akoma 87.9 FM on Facebook. Ne yɛnyɛ adwuma no nyinaa. Metoa so na mawura mu nso ɛwɔ RB Leipzig. Maka kyerɛw dada sɛ RB Leipzig ɔmo ani abere, ɔmo pɛ Castello Lukeba. Aberante de ne Castello Lukeba no, ɔmo ani abere so ɔmbɛfa boy no. Mate sɛ discussions no ɛ advance aduru final stages a aberante no yɛfrɛ no sɛ Castello Lukeba ɛba bɛpiam abɛsi akan ɛde ama RB Leipzig. Wei ɛyɛ kakra ɛfiri hɔ pa. Nana ma me Harry Maguire Jacobs na menya adwuma. Harry Maguire, owura yɛ abrɛ ɛwɔ Manchester United nsa no papa. 4 years ago ɛna Manchester United ɛde sika £80 million, na yɛ £70 million cash ɛna 10 million add-ons, woka bɔ mu a 80 million, ɛkɔfa aberanteɛ de din ɛde Harry Maguire Jacobs. Na anim so ɔbae no, nneɛma yɛ den ɛde ama no ɛwɔ Manchester United. Ɛneɛ Manchester foɔ bɔ bɔɔl na goal nyaba pɛ, ɛsɛ ɛkɔhwɛ mistake owura no ɛnso ɛyɛyɛ. Nansa kura deɛ, friendly games a Manchester ɛbɔ, aberanteɛ gye bɔ a na Manchester foɔ ɛhuru no, wɔn wɔn supporters no wɔn tumi huru. Na deɛ abɛtɔ dwa ɛne sɛ I can confirm to you, West Ham wɔn de £30 million. Tiɛnie, West Ham ɛde £30 million aba. Manchester United agye atom. Ɛdi kan bae no, wɔn ɛrejecteɛ sɛ deɛ mɛtumi aconfirm ɛde ama wo sɛ £30 million no, United fo agye atom. Aka details of the structure of payment, sɛ West Ham fo yɛ sika mbɛtua ne sɛn, mo de sɛn na ɛba akyerɛ, mo de sɛn aba, yɛgye abom. Ɛno ɛna ɔmo di ho nkɔmɔ. Na mmom deal ne deɛ, I can tell you sɛ it is done. Nti aberante a ne di ne Harry Maguire Jacobs no, wɔn ɛbɛwura mu na wɔsi n'aka nso ɛde ama West Ham a wei ɛne kakra firi ɔba. Yɛnkɔ yɛnim Leicester City on Monday, ɛna mbɛka kyerɛ wɔ sɛ Chelsea foɔ boy a ne din ɛde Cesare Casadei, wɔn ɛyɛ player. Yɛn kasa yi deɛ, Leicester foɔ ani abere so ɔmbɛfa boy no on loan. Yes, wonim sɛ Genoa foɔ ɛnso ɛbaeɛ a na ɔmpɛ sɛ ɔmbɛfa boy no on loan, ne yɛsɛ boy no prefer so stay ɛwɔ England. Enti aberanteɛ no agye atom, ɔbɛtena England na ɔno nso abɔ no bɔ a. Wei ɛyɛ kakra firi ɔba. Mede wo nsɛm no nyinaa ɛde ɛma wɔ. Yɛnwura mu na menyɛ adwuma ɛmfama wo. Chelsea ɔmo ne Tyler Adams akɔ akyire. Tyler Adams, makyɛ makyɛw dada sɛ aberanteɛ wei na ɔsi akan ɛnso ɛde ma Leipzig, ɛna afei Leeds United ɛkɔfa no baeɛ. Ɔmo tua sika no yɛ 20 million. Ɛno ɛna boy no ɛne Leeds United ɛkaeɛ sɛ ha ha na meba no, menhyɛ da ntrase mo saa sɛ in case sɛ yɛ relegate mu a, relegation release clause of £20 million, momfa nhyɛ me contract no mu. Sɛ sɛdeɛ Chelsea foɔ ani abere so ɔmo kɔ akɔ akɔpie mu aberanteɛ de ne Tyler Adams, ɔmo kɔ activate saa clause no na afei ɔmo atua sika £20 million sterling ɛde ama Leicester City na ɔmo afa aberanteɛ de ne Tyler Adams. Tyler Adams no, ɔyɛ holding midfielder, ɔyɛ central midfielder. Ɛno na nkurɔfoɔ busa sɛ ɛy na ɛsɛ papi Tyler Adams ba na kyerɛ sɛ Moises Caicedo deal no, Chelsea foɔ to agu anaa? Ɛsiane sɛ Chelsea ɔmbɛnya more options ɛnso ɛwɔ saa situation hɔ. Nanso deɛ meteɛ ne sɛ two deals no ɛnyɛ related. Aberanteɛ de ne Tyler Adams, Chelsea ɛfa no saa. Afei Brighton foɔ te aseɛ so ɔmbɛgye £80 million cash plus 10 million add-ons na akɔyɛ 90, na Chelsea will still go in for Moises Caicedo. Enti nya deɛ two deals no ɛyɛ related sɛ ebi a wei ba wei ma anaa wei ba wei ma, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Join us on Facebook, Akoma 87.9 FM. Nana mami Eric Ten Hag ɛ na menka kyerɛw sɛ Eric Ten Hag ɛne Manchester United mpanyinfoɔ abusua mu yɛ meeting. Ne nyinaa no sɛ yɛkasa deɛ, Manchester United wɔn ahia another center back. Man U ahia another center back. Wɔn Rafael Varane, Man U ɛwɔ Lisandro Martinez, wɔn ɛwɔ Victor Nelson Lindelof, Victor Nelson Lindelof, ɛna afei na Harry Maguire ka ho. Harry Maguire ɛrekɔ akɔpia mu ɛnso ɛwɔ West Ham. Nti Man U ehia one more center back na ɔmo ayɛ four. Ɛno ɛna Benjamin Pavard, Jean Claire Todibo, ɛna aberanteɛ de de Edmond Tapsoba. Wei ɛyɛ names a abusua atɔ dwa. Maka kyerɛw sɛ aberanteɛ no ne din ɛde Tapsoba no, wɔno ne boɔ no ɛden. Jean Claire Todibo ɛne Benjamin Pavard, price no ɛyɛ manageable. Pavard ɛwɔ experience ɛkyɛ ɔmo a maka no nyinaa. Enti Eric ten Hag nka onya ɔbɛfa Benjamin Pavard ɛne no ayɛ adwuma no a, wei ɛde firi ɔba mede wo nsɛm ɛde ɛto dwa. Na mame James Ward-Prowse te sɛ deɛ West Ham, wonim sɛ wɔn ɛne team a so far in the transfer window na wɔn ntɔ player bi a. Abusua, West Ham foɔ ɛmpɛ sɛ wɔn de one day ewie three deals na wɔn ara nso bom ne nyinaa nso wɔn manager no ɛne wɔn kontɔkwa. David Moyes ne buafu papa sɛ a mɔtɔn Declan Rice, mɔgye 105 o. David Sullivan sika ba afei mente mo nka targets a mede ama mo, montɔ baako koraa. Ɛna no moakɔ akɔtɔn Gianluca Scamacca ɛde ama Atalanta, moagye €25 million, montɔ player ɛma me. Ɔmo hwɛ so ɔmo saa purchases wei. Nti aberanteɛ de James Ward Prowse, abusua, deɛ meteɛ ɛne sɛ no nso £30 million wɔn ne Southampton agree. Nti West Ham, after sɛ wɔn fa owura ne din ɛde Harry Maguire, ɔmo nhwɛ so ɔmɛfa James Ward Prowse na ebi ɔmo wie a, ɔmo asa aba Man U. Na Man U fɔ no sɛ Scott McTominay ɛyɛ £40 million, wuni bia ɛma hɔ. Nti ebi a na ɔno deɛ ɔmo ankɔ ho. Yɛnkɔ yɛnim, abusua. Da bia meka kyerɛ sɛ clubs bi wɔ hɔ a wɔn mo ɛwɔ budget a saa wɔn budget no ɛnya adeɛ a esie. Nti nana mepaakyɛw ma me aberante a ne din nso ɛde Lucas Paqueta. Abusuapanyin, tiɛ Lucas Paqueta, Brazilian national team no wuram a ɔne Casemiro na afei aberante de ne Bruno Guimaraes wɔn bɔ as three midfielders. Deɛ meteɛ ɛne sɛ Pep Guardiola identify Lucas Paqueta as player ɔmo kɔfa no ɛde aba Manchester City wɔn team no mu. Abusuatie, Lucas Paqueta no, wɔn kɔɛ no, West Ham fɔ ɛsɛ £85 million. Ɛy, West Ham afi deɛ sika mpɛ sɛ ɔmo gyegye sika ketewa o, £85 million. Manchester City fɔ baeɛ a ɔmo sɛ ɔmo kura ɔmo nsɛm £70 million, mo nye ɔmo sɛ ɔmo nye. Nti mo nkɔmra na West Ham fɔ no koraa no yɛsɛ ɔmo coach na dwa brutal sɛ mo akɔ akɔtɔ aberante a ne din ɛde Declan Rice, momfa replacement papa mmerɛ me. Ɔsan so ɔtɔn Lucas Paqueta. Ei, na motɔn Paqueta, yɛbɛgyina yi. Nti deɛ meteɛ ɛne sɛ Manchester City ɛde £85 million no nya ba sɛ kim. Abusua, ɔmo nya £85 million no ɛde ba a, ɛyɛ likely so ɔmbɛtɔn aberanteɛ no so ama no anakɔ a wɔyɛ ɛde firi ɔba. Mede wo nsɛm ɛde ɛto dwa ɛde ama tiɛfoɔ a motie Akoma 87.9 FM. Wode aba yɛn page no so, yɛnyɛ adwuma no mɔ ɛnso ɛmfama wo. Nana mame Osman Dembele, Osman Dembele, Osmane Dembele, mawura na so ɛyɛ meyɛ adwuma no ɛde ama wo. Deɛ teɛ ɛne sɛ Osmane Dembele, Nyame yɛ adom a, Thursday anaasɛ Friday, mekyerɛ ɔkyena anaasɛ ɔkyena akyi, ɛna ne medicals no ɛnso ɛba soɔ. Enti Osmane Dembele, ɛyɛ likely sɛ boy no ne medicals no bɛba so Thursday anaasɛ Friday na adwuma no atumi akɔ so. Ɛno ɛna Barcelona wɔn vice president ɔntankasa ebi kura wonim ne din, ne din de Rafa Yusti. Owura ɛfɛn sɛ Rafa Yusti, ɔse yɛmfa ntotwa sɛ Osman Dembele ɛne Barcelona ɛna PSG ɔmo ɛyɛ on the verge of resolving all the issues. Wɔn aka ketewa bi na afei parties no aseal deal no. Ɔse yɛmfa ntotwa sɛ Dembele ɛnura bɔɔl no ɔmo bɔɔyɛ wɔn ne Tottenham ɛbɔɛ no na ɛno ɛyɛ Barcelona foɔ Joan Gamper Trophy no, ɔsɛ aberanteɛ no ama hɔ bi ɛsiane sɛ wɔn aka biribi awie yɛ abɔɛ no ɛde n'ani ɛkyɛ mu. Ɛnso ɛwɔ club a ne ti de PSG aka nkratasɛm sɛ ebi ɔmo bɛsesa nkratasɛm no na aberanteɛ no kɔ a ne nyinaa no ɛyɛ Osman Dembele ne ho nsɛm. Ɛno no Mateu Alemany ɛnso akasa maame mpotɔ kakra. Mateu Alemany ɔsɛ Osman Dembele is on his way to Paris, the deal is done, we just have to sign all documents na afei aberante nso atumi akɔ. Enti wei ɛyɛ deɛ firi hɔ ba a mede wo nsɛm ɛde ato dwa. Nana mame Osman Dembele, maka kyerɛ sɛ aberante wei wode w'ani kyerɛ mɔ PSG a, ɛkyena anaasɛ kyerɛ akyi, abusua, Thursday or Friday, aberante no bɛyɛ ne medicals. Ɔyɛ medicals ne wie pɛ, wɔnom ɛpa ne ho ntoma na afei PSG foɔ a boy no sɛ sɛ deɛ waba bɛyɛ ɔmo player. Wei nyinaa no ɛyɛ deɛ firi hɔ ba mede wo nsɛm ɛde ato dwa. Meekɔ m'anim, nana ma me saa picture wei. Abusuapanyin sɛm yɛ champɔn, wo ne watiefoɔ mommra Akoma 87.9 FM na mommɛhwɛ adeɛ. Benficafoɔ business a wɔnom ɛyɛ no nansɛn no ɛnyɛ asɛm ketewa. In the last 5 years, abusuapanyin, tie, atiefoɔ mu ntɛm yie, mommra yɛn Facebook page ne so, mede mfonyini no agu hɔ. Deɛ kyerɛ ne sɛ Benfica wɔn bɔ bɔkɔ no, in the last 5 years, ɔmo atɔn João Felix, ɔmo tɔn €126 million ɛna ne kɔ Atletico Madrid. Ɔmo tɔn Enzo Fernandez on the last year yɛ €122 million. Ɛde ne ma Chelsea, wonim sɛ ɔmatɔn Darwin Nunes €96 million ɛde ne ma Liverpool. Goncalo Ramos, €80 million, ɔmatɔn ɛnso ɛde ɛma club ndini PSG. Ɛna ɔmotɔn Ruben Dias 71.6 million ɛnso ɛde ma club a ne din de Manchester City. Abusua, five players wei wokabɔ mu a, club a yɛfrɛ sɛ Benfica sika ɔmanya ɛyɛ 49 €495.6 million. Mepatɔ, ɛyɛ four players pɛti. Asɛm yie, four players ɛna Benfica atɔn. Saa four players no wokabɔ mu a, ɛyɛ €495.6 million ɛne sika ɔmanya: Jean Felix, Enzo Fernandez, Darwin Nunes, Goncalo Ramos ɛna aberante de ne Ruben Dias. Wei ɛde firi hɔ ba, mede wo nsɛm ɛde ɛto twa. Last season ɛna Manchester United coach ɔyɛ anwanwasɛm yɛ a yɛn nyinaa na ɛyɛ nwanwa, ɔkɔkɔfa aberante a ne din nso ɛde Wout Weghorst ɛde ne baeɛ. Sɛ meka sɛ deɛ nana Wout Weghorst no wakɔ pia mu ɛwɔ TSG Hoffenheim na akɔ wɔ abusua sɛde wasi asa paa no, ɔkɔyɛ PSG fama jersey number 10 a Wout Weghorst ɛkɔhyɛ jersey number 10 ɛwɔ TSG Hoffenheim. Okay, yɛyi baabi akɔ baabi ɛm sɛ no bia yɛnkɔ yɛnim na nana maame Bafatimi Gomez. Bafatimi Gomez owura wei wakɔ akɔsi akan nso ɛwɔ Saudi Pro League no mu da. Bafatimi Gomez ɛsi yɛmfa nto twa sɛ, abusua, sɛ yɛkasa sɛsie deɛ, ɛnyɛ clubs na ɔmowɔ Saudi Arabia na ɛpɛ players o, ɛyɛ players ne agents ɛna ɛfrɛ clubs ne sɛ meyɛ available, mɛba bɛbɔ. Nti ɔso ɔyɛ project no a ɛyɛ different from China foɔ deɛ no. China deɛ no na clubs ne ba na ɔma bɛ convince player na ɔma yɛ ansa na player no akɔ. Ɔsi ɛbrɛ a nkɔfoɔ bɛba ɛbɛfa Cristiano Ronaldo ɛde ne kɔɛ no, sɛsɛ deɛ ɛyɛ agents no ɛna ɛfrɛ. Ɔso ɔno Abafatimi Gomez ɔkae player dodoɔ afrɛ no na ɔkae agents afrɛ no masa hɔ te sɛn ɛhɔ kɔ a wakatua sɛm no sika no ba na kuro no mu te sɛn. Ɛnti sɛsɛ deɛ ɔsɛ yɛ clubs no mom anaasɛ ɛnyɛ clubs no mom ɛna ɛpɛ players, rather adeɛ no akɔkɔɛ sɛ mpanyinfoɔ no a wɔnom ɛwɔ players ɛne players nankasa ɛna ɛpush so ɔmbɛwura Saudi Pro League no mu a mede wo nsɛm ɛde ato dwa. Ɛnaa no mebɛka kyerɛ wo sɛ wode w'ani akyerɛ mu wɔ Chelsea a, Chelseafoɔ ɛkɔ akɔfa striker osi aka de ma Santos, ne din ɛde David Washington. Na David Washington ɛbɛba a, ɛsɛ Chelsea ɛma one of their Brazilian players ɛkɔ loan. Enti Chelsea agree ama Gabriel Angelo ɛkɔ loan. Aberanteɛ ne din ɛde David Washington no, abusua, tie, €15 million plus €5 million add-ons ɛna 18 year old boy no wɔn ɛkɔ akɔtua na wɔde aberanteɛ no ba. David Washington wɔn nso ne deɛ no mede wo nsɛm ɛde ɛto dwa. Maka kyerɛ sɛ Arsenal sɛ mene wo kasa deɛ, abusua, Arsenal wɔn ɛne akɔtɔn ɔmo no matɛ ɔmo goalkeeper baako Matena ɛde no akɔba club a ne din ɛde Nottingham Forest. Enti Arsenalfoɔ wɔn kɔfa David Raya na Arsenal nso awie. Mepatwɔ, club a ne din de Brentford ɔmatumi atete ɔmo mawura mu a, wonim sɛ goalkeeper David Raya ɔmo kɔtɔɔ no 2.7 million. Ɔmo tua 2.7 million ɛna kɔfa David Raya ɛne fi Blackburn in 2019. Abusuama tɔn boy no £30 million ɛde ama Arsenal. £30 million ɛne sika David Raya ne move to Arsenal no ɛkɔste Arsenal. Arsenal fo ɛsɛn no until June 2028 a wɔyɛ ɛde firi hɔ paa. Mene wo nsɛm nyinaa ɛde ɛto dwa ɛnso deɛ ma yɛnatiefoɔ a motie Akoma 87.9 FM. Enti Chelsea aberankyɛ wei ɛyɛ Brazilian boy a ne ti de Angelo Gabriel. Enti Angelo, as we speak, ɛde n'ani akyerɛ mu yɛ a wɔno ɔkɔ Strasbourg. Chelsea foɔ, Blue Co Company Limited yɛ a Chelsea yɛ ɔmo dea no, mesi ɔmo ana akɔtɔ Strasbourg. Enti Chelsea top players na ɔmo de more ɛnso ɛbɛkɔ sɛsi amate sɛ Ogochukwu. Chelsea ɛpɛ midfielders mmienu sɛ Tyler Adams ba na aberanteɛ de ne Moises Caicedo ɛba, then ɛyɛ likely sɛ Leslie Ogochukwu ɛnso ɛbɛkɔ akɔpiem ɛwɔ Strasbourg na wakɔ akɔbɔ loan ɛde ama Strasbourg. Wɔn bɔ bɔkuo no a wei ɛnso yɛ kakra firi ɔba mede wo nsɛm ɛde ɛto dwa. Yɛnkɔ yɛnim, yɛnyɛ adwuma no kakra mfa nso so club ne din ɛnso ɛde Juventus. Wɔn anya atɔ player. Juventus foɔ akɔ akɔtɔ center back. Nti wei ɔyɛ Argentine aberanteɛ ne din ɛde Facundo Gonzalez. Facundo Gonzalez, as we speak, wɔafiri Valencia ɛde n'ani akyerɛ mu ɛnso ɛwɔ club a yɛfrɛ mo sɛ Juventus a wei ɛde deɛ firi ɔba yɛde ho nsɛm ɛde ɛto dwa ɛnso deɛ ma n'atiefoɔ no. Abusua, nokwasɛm ɛwɔ ɛne sɛ coach a ne din de Julian Lopetegui, Julian Lopetegui coach no, as we speak, wɔno wafiri club a ne din de Wolverhampton Wanderers na ɛnwa kakra. Wonim sɛ abusuapanyin, ɛfiri last season yɛbɔ wieɛ ɛna nkɔfoɔ pɛ sɛ ɔmogya coach yi kwan. Mo atenatena hɔ ayɛ nkokoa sasaa ama coach no akɔ pre-season awie. Ɔyɛ pre-season wie a, afei league ne bɛstart no. Wɔn apam no akɔ akɔfa Gary O'Neil nso de no ba. Nana, ma me saa picture wei na menya story. Wonim sɛ saa picture wei ɛyɛ instructive. Atiefoɔ, mo ma yɛn page no so. Wɔyɛ Neymar dos Santos Junior, wɔne Xavier Hernandez Cruz na moma hwɛ. Yes, Neymar wei, ɛberɛ no mo Barcelona no na Xavi ne captain's armband no ɔde hyɛ oyi de ama no. Abusua, ɛnura after the Trofeo Joan Gamper ɛne ɛkɔkɔ bi sɛ owura ne de Xavier Hernandez so, ɔpanyin, Neymar ɛba na tiɛnie paa, Neymar ɛba na ɔsɛ, "I can't say anything on the names and options. Same for Neymar. We will see what will happen from today until July, until August 31st." Wei ɛyɛ ne nsɛm a ɔde to dwa. Ɔso ɔntumi ɛmobɔ bɔdin na no ɛna nkurɔfoɔ kyerɛ mu a ɛkame yɛ sɛ coach no ɔnhyɛ da nyɛ comfortable wɔde aberanteɛ ne din anso ɛde Ansumani Fati. Nti Ansu Fati, yɛbusa coach ne sɛ a Ansu Fati obɛ stay anaasɛ ɔkɔ? Abusua, nkurɔfoɔ kyerɛ mu a Xavi ɛwɔ players bi wobusa nso ɔbɛ stay na waka no fast a ɔbɛ stay. Ne yɛbusa player sɛ, "Coach, Ansu Fati o stay, ne future te sɛn?" Xavi si, "Oh, until August 31st no, nneɛma bebree bɛtumi asisi, nneɛma bebree bɛtumi ahappen." Ɛno ama nkɔfoɔ de ahyɛ ɔmo tirim sɛ kame yɛ sɛ coach no ɛmpɛ boy no a wei ɛyɛ kakra firi ɔba. Abusuama ka kyerɛ sɛ Saudi Pro League no afei ɛbɛkɔ n'anim. Wode w'ani kyerɛ mɔ UK, Raf, monkyɛ ne yie paa. Wokɔ UK a, DAZN 4 wɔn akɔ akɔtɔ international right for Saudi Pro League sɛ bɛn bɛtuma yi wɔ UK. Ti asɛm no, Saudi Pro League no, abusuama akɔ akɔtɔ right. Ɛnyɛ sika ketewa na ɔmatua o, so wɔn bɛtuma yi Saudi Pro League ɛwɔ UK. Nti as we speak, Cristiano Ronaldo nom, Sadio Mane nom, Karim Benzema, DAZN wɔn asecure the right to broadcast the Saudi Pro League games this season ɛwɔ UK. Ɛyɛ the first time a Saudi Pro League no yɛbɛyi matches no ɛwɔ UK. Mate sɛ wokɔ Asia ɛne Gulf region hɔ a, sɛ TV companies pii ani abere yɛ ɔmo nso ɛhwɛ so ɔmo bɛsecure saa right no bia. Wɔn nyinaa no ɛyɛ nsɛm a yɛde ɛbrɛ wɔn. Nsɛm no yɛ mɔ. Mason Greenwood ani abere panana yɛ a ɔyɛ training. Mason Greenwood, wɔn nko a yɛafa coach ama na ɔyɛ training. Abusua, ɛnya asɛm ketewa kora. Nsɛm no yɛ mɔ, but fawfo no na dial *46 439#, *439#. Dial sesie na fo ne akyɛ mu ɔba bɛdi sika. *439#, ɛno o dial a na sɛ wokɔ select option 6. Option 6 ɛyɛ Akoma FM. Option 6 ɛyɛ Akoma FM. Wonya ɛnya Akoma FM no a, na afei atew 5 Ghana cedis. Ɛtew 5 cedis pɛ, wodam wobɛtumi adi sika yɛ a ɛnya asɛm ketewa kora. Now nana, yɛnkɔ me videos no so ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Na abusua, mepɛ sɛ atiefoɔ no join yɛ because wei ɛyɛ debatable. Yes, ɛne sɛn? Nana, di ka fa me wuram ɛwɔ Arsenal. Arsenalfoɔ ɛba training. Raf, hwɛ bi yie ma mpa. Atiefoɔ no nyinaa mmoa me. Gunners. Yes, cars a nkoraa no tete mu wɔ hɔ no na asɛm ketewa o. Saa. Yayaya, wode w'ani kyerɛ mu wɔ Arsenal, Arsenalfoɔ ba training. Training. Yes, abusua, na cars a boys ne de ba no ɛnya asɛm ketewa koraa. Gabriel Jesus ɛna ɛba no. White one. Gabriel Jesus, dabi, black ne deɛ ne black no. Wei nso ɛyɛ aberante didi kiwa, wɔno nso ɛna ɛba no. Eti wei yɛ Arsenal. William Saliba car na ɛba no. Ɔmo ba training, onya so ebi ɔmo kɔ dinner. Black one ɛyɛ Benz o. Yeah, William Saliba car no, ɔmo ba training, abusuapanyin. Eti wei yɛ Arsenal. Wuram ɛwɔ Arsenal, wei yɛ aberante didi Nuno Tavares. Ɔmo bi o, ɔmo bi Arsenal ɛɛtɔn no. Fabio Vieira ɛnso ɛna de saa car wei ba no, BMW. Fabio Vieira ɛna edi nkatia Ghana ni no aha, edi nkatia Training deɛ na nie. ɔmo ba. Ɔmo ba training. Thomas Partey, Thomas Partey car nie, Thomas Partey car nie. Masa, ɛyɛ BMW. Yes, Aaron Ramsdale ɛnso ɛna ɛba no. Aaron Ramsdale na ɔno deɛ abusua, ɛyɛ G wagon o. Charlie. G wagon. Ɛnyɛ ɛna easy. Aaron Ramsdale ɛnso ɛde pie training ground so yɛ a ɛnya asɛm ketewa kora. Ti Arsenal players, Kieran Tierney ɛna ɛba yi. Kieran Tierney ɛna ɛba no, ɛnya asɛm ketewa. Wuram ɛwɔ Arsenal, Julian Timber nom, Smith Rowe kɔda keteketeketekete, ɔno nso twi ayi ɛ G wagon. G wagon. Abusua, nyɛ yi sɛ o, wei yɛ training, training na ɔmo ba. Julian Timber no ɔba Timber nanu nso de yɛ di so no. Ayi, Ben White, Ben White nso na te white mu no, wantra white mu ankɔ bɛyɛ dɛ. Ben White na te Trossard white nso no. na abɔ. Mikel Arteta nankasa ni. Mikel Arteta, ɔno nso nie. Wahwɛ Ben White deɛ ni ye. Yes. Ɛsɛ kaa Abusua, ketewa o. ti Mikel Arteta na pull over no. Ɔno nso ɛna duru hɔ a Manager na akwadaa baako, supporter baako so, ɔmo yɛ ntwa picture ɛna Mikel Arteta ɛnso egyina nkyɛnkyɛn fɔ ɔde abira. Arsenal foɔ ne ba training, nyɛ party na ɔmo Ɔmo kɔ. training ground so ɛfɛ o. Ɔmo ba training, abusuapanyin. Hey. Mekae sɛ nano has ɛresume pre ɛ ɛ pre-season rafo kae a ɔmo yɛ videos bi ba saa. Ateta na nkura ne kare de kyɛ ɔno ɔmo. Ɔno etwa twa Etwa picture. saa. Martin Odegaard, the captain, Martin Odegaard, Arsenal captain so nie, ɔno nso aba abɛduru a Ɛna abusua. ɔsi dɛn na esi wɔ United nso training Na ground? wode w'ani kyerɛ mu a, ɛhɔ nso cars apie hɔ. Eti yɛnhwɛ wei, yɛntwa ntoɔ. Ae ae Ne ae yɛnyɛ comparison no. Yɛkɔ ne yɛakɔ Aha, akɔhwɛ yɛnkɔ baako no. United wɔn so ɛ. Yɛkɔ akɔhwɛ baako no. ɛ ɛ ɛ ɛ mame Real Madrid deɛ no mom. Eti next one, mame Real Madrid deɛ no. Madrid. Oh. Ae, o deɛ, mame Real Madrid deɛ no. Na Real Madrid fɔ no so, abusua, nana, twɛn, twɛn, gyina hɔ dii. Twɛn, wonim sɛ Raf, Jude Bellingham ɛkɔ pie mu wɔ ɛyi no, Madrid no, onya nya drivers license nti akwa de taxi nana nti ɔmo de bm bɛ bm bm na ɔno nkwa de taxi. Taxi. Na players bisa sɛ, "Hey, hey, hey, what's wrong with you? What's wrong with you?" Ɛgyɛkyɛ fɔ ɔdeɛ bra. Nti abusua, first car ɛna ɛba no, nana, yɛnkɔ. Wei yɛ Arda Guler. Arda Guler kora keteketeketeketeketekete. Ɛ Arda Guler. Ɛkyɛfo, mo join yɛ wɔ Akoma 87.9 FM on Facebook. Wei ɛyɛ Madrid training grounds. Na Fran Sɛdeɛ Garcia boys na apue. Abusua panyin. Okay, eni wow. Carlo Ancelotti ɛna de BMW i4 ɛba no. i4. BMW i4. Ɛnyɛ 14. Jude Bellingham i4. de nana mpatsɛ ogyina Jude Bellingham ni. Ramsey. BMW i4. i4, ɛnyɛ 14 o. Wɔn ahwɛ abɛka sɛ BMW 14. Sɛ Ralph, wɔn deɛ da page no so, ɛyɛ Jude Bellingham na ɛba no. Ɛɛ sɛ saka i4. Saka yɛ ntwini. Ɔde taxi. Eti Jude Bellingham na ɛde taxi yi bɛyi. Wɔn na abɛtɛ. Yes, ɔde taxi. Nti wɔn nyinaa Taxi de si. ɛkɔɛ no, ɛna Jude Bellingham ɛba na oni drivers, onyanya drivers license ɛwɔ hɔ kuro no mu. Nti abusua, ɔno de taxi ɛna ɛbɛpie mu ɛwɔ training hɔ. Nana, ma video no nkɔ. Eti wei ɛyɛ Jude William Bellingham ɛna de taxi ɛnso ɛbaeɛ, but Modric car no yɛ car paa, Bentley. Otwi Bentley. Fran Garcia etwi BMW i4 eyi. Charlie. Ancelotti BMW i4, abusuapanyin. Ɛnyɛ cars nketewa na boys ne de Arda nam o. Guler, BMW iX. Arda Guler, BMW ix ɛna wɔte mu. Ɛgyakyɛ fa wodeɛ, mommra yɛn page no so, ɛyɛ Akoma Gula na 87.9. ɛte ix no mu. ix no ae, ɛno yɛ 4x4, nti ɛ version of saa i ɛyi no, i14. Ɛna wo nua deɛ, ɔde taxi ne nam. Ɛna ɔno de taxi, nti oduru training ground, ɔmo sɛ, "Ɛhɛ, ade ade wo sa kɔ ade." Eti abusua, deɛ kyɛ neɛ mfa nsi mepatwɔ mo a mogyina page no so no nyinaa no, mommɔ mmɔden na monhyɛ ɛmfa ma me. Wodeɛ wogyina so a, hyɛ ma me, but de sika aberɛ a wotwa with 5 cedis, *439#, *439# na de sika ɛwɔ yɛn page no so sɛsi. Abusua panyi sɛ yɛgya mpɔ, yɛntoa so ɛmfa mfiri hɔ. Okay, many thanks to you, Richardo Pepe Suarez, the Lion. Wɔde awuram transfer center no, wakye ne nyinaa, who is moving where, deɛ ɛhyehyɛ nsuo ase ne nyinaa wɔyiyi ɛde aba. Yɛtoa so na mmom kae sɛ wobɛdi sika at exactly 5:40 na draw no ɛɛba so. Fa wo phone no, MTN ɛna wo use network no should be MTN, dial *439#, *439#. Ɛno ano sɛ